Afei yɛbɛka sɛ relatively woyi wuo, ewuo, ewuo firi mu a. And we are going to have the same reputation of ewuo, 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 ewuo 2026. Ɛyɛ mpanimfoɔ nso saa. Ɛyɛ mpanimfoɔ, ɔmo abɔ bla wodin, abɔ bla wodin, abɔ bla wodin. Ɔmo na ɛbɛkɔ, mmeranteɛ no bɛtena ase, mmabaawa bɛtena ase, ebɛgya mpanimfoɔ no kwan kakra. Ɛdeɛ kakra. Nti There is something that has happened in the realms. Ɛdeɛ nti ɛyɛ dɛn a deɛ na asi wɔ Biribi asi paa. Yɛ nti sɛ ɔman I am not giving yɛte ɔman mu no sɛ sɛdeɛ yɛka yi sɛ mpanimfoɔ abɔ no kɔ a Na nka wɔn na nkɔ. No me, no, I'm not saying sɛ obi nkɔm, obi ntena de ba yɛnim sɛ wɔn mo na Ɔmo wɔn na the nkɔ. movers and the shakers. The shakers no, wɔ wɔn na nkɔ dabi. Nti deɛ na asi? Dabi, ɛ mɛba question so, mɛsɛ ɛhɔ na aka wukyiri mu sɛ wɔn na nkɛ nkɔ. Ɛnyɛ ɔmo ɔmo abɔ bla na ɛbɛkɔ na wɔn na nkɔ no. Dabi, ɛwɔ we need to be specific here. Ɔmo na ɛbɛkɔ na mmeranteɛ no aba. Mɛnka nkyerɛ mi sɛ aberanteɛ no a wɔba no a wɔnnuru baabi a obi adu ne mfa so oni ne so. Ɛno nti sɛ owu ate asi kurom a, ɛma mmeranteɛ no na ɛwu anaa?